Ose media medi Kristo sumra so. Oba jeje wo. O maya. Ose oh media I'm going the Bible way. Na oba jeje wo ba. Na bo hu se wugina yi ana se wugina yi. Broni obeyi wadie maya o se matere adwuma mu. O ye fo maya o se manyina che. Abranti manka oshe Erade wa yebi oni enso adinu yi menumi eno dia danse se erade ni ena adinu yi ina ne yemfa no toto ne ho nanim ni nachi obi ni wona ne se bi wona na shira no ye ne kase tonto erade oni ena adinu yi adofo no enya badi na hu ya moba abri bia me kase ye woni padu wa de ekoso wo widie mu no akọ so obi video ma e dey na copy afias e dey na copy asamando na emo die ya woni o hamye ni ngwase nyina mu won kwada sukurawa unu sai bade ni wodi ni yi e ya tomo e ya to ke mo bi e ya bati ato me no mi no e ya bati ato e wo hu mi so mi hu wo se me kara mi so me te wo ka e ya radiato e ya radiato e ya radiato eti ye sure day ye wa dom ye no ye peja ni din ye ne kase oyo nyame wati kunmama ye wanti kunmama ye ye yankopano oyo mutanti dini alpha ni omega oya shasya ni ye yankopano why ni yapano toto no ho wono no wasaya mose obewu na nansa so oya papa for yankoponti wo hu ye nansa so sorry wo woni asama no to me afraro wati kuniwo ye yankopano wono ni wo ra yesu toto wo so yankopowa o tonsi obawia da sibeja wono na wo so ye ne tabia na sase ye na so ti aso ana dido ye me atale kwaro da wo na wo nya hwe wo sa bibi mu a da wo sa se ro ne me na wase e ba de me tontomo Jesus ye so de ne munya eti yasa udi enimunya anania saudi animunya radie yamie yasaudi animunya anania saudi animunya saudi
I speak to you, my Heavenly Father.
What's it? You've been winning my mother, but winning my mother. I'm a daughter, I'm a daughter. And I'm being a young couple. You have a summer yet. What you about one summer yet to know? I'm going to tell you what's Sunday. Now, I'm your woman. I'd rather hear was. I knew no money. What can they say? And the young county. Yes, you wouldn't turn to move. Say, now I don't know whom over that can hear you now. Like a henny, oh, your mobile. And the young county. And I do HD for you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Shaka radin and you may be. Amen. And I fear that when you couple Antom, the whole my son, and I make a sorry a radinam Nakwaso Aya, Ubejiru. Now, Bible say, yes, you catch her, Martha, and in your Mary say, so we Jidia Ubehuyan Coponimuna. And then you hear you Jidia, so Baji Onyame Aquanedi. And the brown wolf ye, or baby will be a Fracoma Pema Brown Fidia and you free. Next year and summer free or deep for a harbor. And then you are my cousin Papa, where you do much a dear. And Shanka, your funa won't know. I send you most of my one so our Srasono, Sana Ama Unipabano so. Papa, I'm on a walk cries and pa. Obi over G a radia D and am no sono or non so and sanction and any one dear radia diamono on Sabakabi. And then you may have an hour and if I would cheer. If I will show you free. Ya papa, I already with them. So I do an uncle some more bro. Now, bro, which you are some now some day young watchman. And no one you be by one tap. Now, Obuani be sorry. When you friend you be any batty. Esan say, if you are any damn her,
ade a enwanwa no enye bi ne ne amebobɔ so na awurade ama na ko atumi sɛ ɔkasa ensankyerɛ ne si wɔso de agya ne nyina ma awurade na awurade wɔyɛ dɛ ɔbɛyɛ hallelujah na wɔso de fansu na document esi TV na anasa photo radio no na program no bɛkɔ awiera na wadanse ayefua ne din edi Bishop Albert Saki Kwapon ahobrasiam papa yɛmɔ akwaba asafo mejoso eburu nyamishao na mopom te sɛn nyame adom yɛ ho yɛ ɛda nyankopɔn asese personal nso so ho te sɛn papa nyame adom yɛ ho yɛ yɛmfa akwanya so ɛnkyɛ sida awa ahwɛfoɔ ne sida awa atiefoɔ yɛma mo nyinaa dwo ɛba ɛnɛ sida awa no so nyankopɔn hyira wo sɛ ne wama yɛafra kɔ adom ahengua n'anim na yapagya ɔkɛseɛ no ayɛ ne kɛseɛ n'anim ne n'akyi nyame biara ɛni hɔ hallelujah amen yɛda asɛmpa nipa for asesɛ ɔde baton no ama yɛn na wɔtwa social issue no ɛde agu ama ahwɛfoɔ no atiefoɔ so atie bi na saa berɛ yi deɛ ɛyɛ sida hour ɛna ɔhwɛ yɛn na ɔtie yɛn wo ne yɛwɛn kɔsi sɛ nondu ebebo hallelujah amen na sida hour yɛba se a yɛsɛ fa phone no na fere obi na obi so mfere obi na ka kyerɛ ne sɛ nyame so mafo no ɔne ne team no abedu na waba no pabene so na yɛba yɛkae wo sɛ ɛyɛ sida hour no ɛnyɛ TV ana radio program kɛkɛ na mbom ɛyɛ program a nyame tumi ne nyame ahoɔden ɛdi akyire na adanse pii na nipa afa ɛyɛ adanse bi fa no Europe Asia America Australia any continent bi amanfo hwɛ yɛ etie yɛ Africa countries ahodoɔ ɔman Ghana nkura kɛse ne nketewa mu amanfo ɛfa adanse ɛtɔda yɛbɔ adanse no bi ma wotie tɔda so yɛ bie adanse no bi tum ɛma wɔn so wotie bi ɛnɛma bie miti kakra tum na sida wa adanse no also de radio ya ma no wo de kakra ba ansa na matoa ɛna dwumadi no that's right na ansa na no yɛbɛkɔ space ne so na wona o follow yɛn ɛwɔ YouTube Facebook ɛne TikTok ni nyinaa no yama wo nyinaa kɔ aba so ɛde aba dwumadie no so na ebia na ɔyɛ hɔhoɔ na wotie yɛn sida awade ɛde brahwɛfo ne etiefo nyinaa sɛ ɛhefa ɛna yɛgya no nyankopɔn no ɛwɔ where is the God of our fathers yɛgya no nyankopɔn no ɔwɔ hefa na ɛno ɛna yebisa sɛ asa ɔhaw ne amane no ɛdɔso owo no dɔso yade no dɔso ni pentimi ni wɔn brɛ so ababiem sɛ na tete no yɛ nananom enyini yɛ na onya enyini nkyɛ apɔmuden wɔ mu ansa na ɔkɔ wɔn bɔfo no nkyɛ no adenti na yɛn so ɛnɛ intimi nyine nkyɛ ɛno na yɛde bra hwɛfo na yɛaka kyerɛ hwɛfo sɛ nyankopɔn no ɔyɛ adwuma wɔ tetebrɛ mu no yɛpɛ so saa nyame korɔ no na ɔyɛ adwuma na tetefoɔ no de nyankopɔn asɛm yɛ adwuma na ɛnɛ yɛ generation yi yɛmfa nyame asɛm nyɛ adwuma yɛsɛ nyame asɔre deɛ yɛbɛkɔ anso nyame asɛm no yɛmfa nyɛ adwuma ɛnɛ ɛfiri asɔfoɔ no mu binom so ɛbɛsɛ kristofoɔ no mu bi so sɛ asɔre deɛ ɔbɛkɔ impaibo obebo 40 days fasting obeye aso nyame asem osofo ne ahwefo ne etiefo onfa nya adwuma eno na Bible say nyankopon asem na onipa wapoi na won kwa so ewo hefa eno na yedi sa hinta asem no bre ahwefo ne etiefo say Jeremiah 29 verse 11 say ono nyankopon say ko ni ma adwene ko a odwene wo enye musuo de say oso obema wo wiye papa ni enidaso na wiye papa ne ni Psalm 23 say Yehowa ne mehwefo ka hwere hiame ene de enuama hia hallelujah amen ni paso ne nyi bio bishop asofo ni pa ne nyi o ani je ni o Europe Asia Ghana ni chin nuwiase adentia eno ne asema ye di brahwefo no na ye bowura twere sem no ma ye hu nnuama hodo a esi nipa hyebere kwan enti ye ka se ye gya no nyame na yi wo se ode won free Misrim edi wo mo akoduru
bɔhyɛ asase no Kena nso wɔn na nyame yi ɔmo firi Misrim ni nyinaa no ɔmo nyina wu wɔ kwan no so ɛka nipa mmienu pɛ Caleb ne Joshua nkoa ne wɔn na ɔfiri Misrim asase so ɔkan a nipa ɛbɛyɛ 2 to 3 million people ɔmo nyina wuiɛ na ɔsɔfoɔ ɔmo firi kuro no mu no nipa mmarima nkoa na ɔmo nyina Joshua ne ɔsɔfoɔ Eliezer kan wɔ no na ɔmo yɛ 600,000 ɔmo nyina wuiɛ nyame kun wɔn nyina toto enti yɛ wɔn nneɛma a wɔyɛ a ntumi nkuduro na ɛno na yɛba yɛbobɔ so na ɛfiri ɛnɛ ne nansa deɛ me no hyɛ ase fa daeɛ a nipa so a ɛyɛ akwasidi a ɛdi nipa nya ama ɛnɛ nipa bebree nsa si fam bi ada ne yarefoɔ na bi ewuo enti ɛfiri okuada ne nnura yɛ wada no me ne me tim yɛ bɛ create awareness ama ahwɛfoɔ ne tiefoɔ sɛ wɔso saa daeɛ ne bia wayɛ ho adwuma wabɔ ho mpaeɛ anaasɛ ɔtebɔ ne bi mu a watwe ho afiri bɔne no mu na nyame bɔburu hu no ne nadɔyɛ no aso so enti saa bere deɛ yɛnkɔ space no so ɛyɛ afa wo phone no na ɛyɛ ahyɛ link no ɛma afoforo ɛyɛ like page no na wahyɛ link na ɛyɛ comments no so fa bara ebi sɛ ɛyɛ ayɛ mo wɔn din ne nyinaa ne sɛ wo like page na ɛyɛ ahyɛ na fa wo comments bra ɛba saa na odi no betwa ne ho sɛ atɛ ɛwɔ ne twa ne ho baabi bi achieve kufo UK bia ekyia saa nso so na mekɔ Vera nkyɛn ɛwɔ Japan ɔno so mekyia no saa nso so na owusu US mekyia baabi wo bia mekyia patient mu nyina mekyia mo ɔne abere ɛwɔ space no so nyame kyira mo saa mmere Ghana na mekɔ nkrade a na Stephanie maame Sarah me mamo nyina mekyia mo ne dodoɔ na yɛkyia mo ɛna MCR nyina mekyia mo na Azuka Bema anya yie nyama uyakɔ ne hyɛden Azuka de yɛka kyerɛ sɛ nyame na de ma nyame na ɔgye nyame abɛfa ɔmaame kɔ ne bɔfoɔ no nkyɛn enti yɛma ɛyɛ Azuka ne n'abusua nyinaa yɛakɔ na abusua ne sɛ sɛ woni wu a na wabusua sa aso nyame mfa maame sɛ wankɔ sie Abraham kukumu na nyame hyɛ abusua ne nyinaa den DJ Papa Toast chima mechiao sa hanso so na brother Philip ne pamfo mechia mo yankopon hyira mu nyinaa yanko na yema kakra kwa bana membi tetefo no ntum Bishop Adaroma me somo Facebook ni mo a ene na root asamoa ho root asomani ho Anthony Amponsa ho sa nso na Banasi Juliet ho Benis Japan enso ho Otre Grades ho Emmanuel J Efiasi Edua Melvin Ayeyi enso ho Augustina Ejekum enso ho na nephew Susanna Boache enso ho sa nso na eye yenua ba Benis Japan na efenso Kathleen ekwe enu enso ewo ho Abeta Tofik enhyira bagina so set mensa ewo so eno dodo na agina Facebook no so ene Facebook na so ayehye papa na ya bora TikTok na enhyira ba ewo ho abna agye ene yesom California mama ene yesom Prophet Kobe Rich ene yesom sanso na Papa Boat ene yesom dodo na ewo TikTok wa omne yesom a enyasem ketwa Yetwa so YouTube no so a Insuraba ene yesom Zinabu Amedu ejina so Suzy Danso Safo Samuel Angelina Prempe ene yesom Angelina Fuku Amwa Dokas Ohimadu fi Blessing Amwa Higa Amwa Rosina Apia Boache Poshia Osei Asanto Akrobia Ernestina Gomez Cecilia Kunadu ene Adwa Boachewa ewo YouTube no so a Omani yesum Faustina Asare abeka ho a omani yesum anwumre amen sure bishop sabre mon link no ama afoforo emra senya Yesu sa akotafodu no sawo yade na ba ko pe na dinal dance bre no Luke chapter 17 my god enemy bietatefo na tum na sida awa no so no wanyame ayebiama wo be frɛ baby of free the radio man no do dance here aba mesre se ofra eya atwe ho free eye TV ana radio no ho
na kasa mo mo use earpiece no earpiece na wan kasa go phone no na etimi aboa ama hwefo na etifo so etie wa dance no enya bra ye de bompa ya manipulation no so eye bra ye de nyame anim nyam ema no mre bia me kan kiro se aswoden kesa no eye den e de ni ba ko abosanje enti no ba bibro aswoden eno bi ena yeneja Moses ye wo kwa no so a wa hu Kenya asase no so enti sabre numbers ne ye mienu aye 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 967 number to su mienu 0553 0553 53 another 53 89 0553 0553 53 89. Praise God. Hallelujah. Sumpa FM. Every chimkufu amekata free UK. Mo. Baba dawa adia ya mama die. Because meka die be chiama adiasa. Kan nyina share radi. Abua no ama abie kwa bibra ama no. O madwuma. Amen. Abie asam ya de go bibra asrama no. Na mesre se pedi otika no osi nya ya ho nyina ma urade na urade bayiye. Ndime chire me ka chire nya na mu tie zo mo fa gidie. Ene empabo no mu emu ni ye na nya me baye ya Yesu ade nyina ma ye. Na me fa se next to nso de me ka nya dance ye di. Ewo Yesu di mo. Amen. Amen. Ade me koso bompa ya ma chief kufo UK. Nya me koso anka ho ma wa dance wa kuma so dance ni bi nka ho. Amen. Papa kanti kan for Christ udini baby okase free papa. Nkase free ya mwase. Mo. Nkase muna mbe jama kajuma. Ndio papa ya nyami ya yende bebre. Mo. Ndio binani nika biye nyina medani ntumi ba mesunda ya na mahuna ntimiamba. Ete nitia na mrejo ko nini nyina bidanya ndase nini. Hallelujah. Amen. Eja zuma. Me de one wabusua ni nyina shara dansa. Ya mesa mama dance. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Bajo me kasafiri atina kromi ya frame mata. Mata. Bajo me join ni jensi da worship no. Embo. Na kure Nyankopon anim ni Nyankopon ya ade ama me pa. Me ne manyina. Yare boya ne Nyankopon esa nyare wanyina amaye. Ensio no. Oh. Hallelujah. Hospital. Nyame. Ensio no. Se obi yare kra na de sara na ne ho ato. Hallelujah. Da nyame ase. Amen. Mesa bompa de one wabusua ni shara dansa. So mama dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Obapa udini baby okase free na den awrade ayama wo se da wa no so. Na ni me fa cho me free ode no kwada so. Awrade aye piyama me. Pise de wade chede to wani na me baba ato na wonyem. That's right. Sabe ko ne ko yeni CS. Nyam na ko de na ba. Ko dia kwara so aka no ho. Ti wadansi dini. Amen. Amen. Me de one oba no nana no Kristo mojam. Ya me koso mom ho ban. Ya me san koso mo wa dance ni biom. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Oba pa udini baby okase free. Medina mina me kaso free kochi. Sevi. Umpuna dance ya msera mwe buzama mwesu ai na somu makuma se mpuna ya mwepejana Mo. Hallelujah. Kuma ya de ko. Awrade me de wa fra sherade onsa. Koso ma na dance foforo. Amen. Amen. Sida awanyame ye adwuma. Praise God. Praise God. Hallelujah, Baba. Vazida. For Christ who didn't baby okase free na den na. Mama, dia dance na menina. Kansa na san me feel say e ko yen ba. Nada. Ana ye ti du munina ba. Ni fa me ba na.
Mekɔɛ na mede kɔdun sɛ fida nyampa mebe ɔbɔ fitiri baako pɛ sɛ yɛ na mene nam yi ka kyɛ nyame am sɛ yɛyi wɔ la mame a na nyame ayɛ adeɛ ɛfa me da nyame nhyerɛ ɛkyɛ sɛ na kɔɔkɔ akyire wo ɔwurade sɛ yɛmfa yɛ akwan no hyɛ ne nsa no yɛ mede wo ba no ɛhyɛ kristo nsa nyame nkɔ so ɔmmɔ mo ho ban na ɔnye mo mfiri ɔhaw ne amane nyinaa mu amen Amen. also betimi abɔ wura mu de wo so wadanse aba praise god ujira so Hallelujah. ka tika obema one so kakra odi ni baby oka sefre papa na de na rade aye Pacho, me di ne my prince. Last time ba mo pa bo. Hallelujah. Ya dia ya ma no get dos. Can you imagine? But na me so da ba sa ba bo o do mpa bo no want na time e je mo ha to me. Hallelujah. Erade wakwa prince. Erade koswa na mana dance. Jesus. Koswa na bie kwan e ma no. Yes, God. Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Amen. Amen. Hallelujah. Odi baby oka sefre papa na de na rade aye. Eu fui dar um muito que eu sei papai se São Paulo. Mo Kaswa papa se. Kaswa papa de na rade aye papa. Abralo no anya man ku ni ya. Ya ta so na su pa na mo di mo man, ba ma mo di an ko. Ya pa bo. Mo enoma we ya no. Se de ye di adanse enti ye nya sane out pe. Frɛ normal ya me no ba bon pai nyame nhyira wo nti ti adanse nyame ye adwuma praise god Hallelujah, Papa. oba pa odi ni ba bi o kase frɛ na die na brade ya ma o sida wa Yep. Gloria, because I feel years. gloria And then I watch after watch night and be who number 2 measure now bon pay man papa. The same machine is hallelujah because so bon pai de o do so kwa wo yesu nyame apasa ne nye kese wo so Yes, God. nyame ma wa koma so adanse amen Amen. praise god nyabotre ma me nyabotre na kasa na dano hu yie kakra amen amen it is scan no so wakotwa na onya ntwa e na ukotwa e no bibia ye kama hallelujah nyame asaw ya de nyame tuo ka kese na ma me do wo hye kristo mojem nyame kwaso amọ ho ban praise god Hello. obema oneso kakra odi ni baby okasa furu na de na awrade ayama wo sida awai so Hello, Papa. hello ma oneso kakra ma me Me de roso. mo Na me yare. Kotoje. Nyame ase no wenu nyam. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Awurade wafra se de kotodwe ma me wuso se nyame se wa hye nanimunya koso na ma wapomode ne nye kese wafra ne nabusua so mana dance evofro amen Amen. Praise god ma wafra no twe wo fra fidie no ho praise god praise god oh tio ho I am on twe mo ho fra fidie no praise god hallelujah udini baby o kasa fro na dia na awrade mo na me tumi kwan nyina so so me dey feel no frafra no and that amwadom atani dia mi nyam amen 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 Awurade me koso ade wa fra hye kristo mojam wa kra ho nyame a wa sound na ne yade wa koma so ade bi aka bi anyame nyama amen Amen. Praise god Hello. Odini baby o kasa fro na de na awrade ayama Matthew, but
Nesisia na mbeti mebeti so wofrefre na misi mekre ne hona mo fama kura se de ye di adanse entitie mi ye nya di adanse no wie pe ye sane ota frɛ na me no ba bonpae sabre de ye di adanse a shewra de no nya oso betimi abo awuram number no ye 0557 0557 000 967 and 0553 53 89 na mestu ni na obetimi afrɛ ede oso wa dance ya ba ye di sida awa dance say ye ba itie nyame asem wi na ya bom paye ya peja nsho ya peja ye documents say nyame ye bibia mo afre na di ka hye nyame ni mo. Praise God. Hallelujah. Oh papa odi ni ba bi o ka se fru na de na urade ya ba jo me ka se free so ye nyame ya ma me da ye basa me di nsuo no wuru manim na me no mo bom paye no sisi ade me da. Hallelujah. Amen. Erade me koso de wa fra she Kristo moje koso ma wa basa nya kese won so sai mana dance here. Amen. Bibi ka tan so na o isi yen sentre ni mamme iku bi mi shop no face de nyame ami pitimi so na FM ani basa na mo tade mi da papa ye di so no shewrade sada ni Yesu moja ye odi be ye bia odi adanse obone for no kra di bibi bone ko pete wo adwuma mo so Ewrade tumi betwi afa Jesus me said wo adwuma no shewrade nsa nyame ntere wo adwuma no mu Yesu demo. Amen. Amen. Inti na wo so a wotie ye wunsuo krado o yare a pensio se wonche na be peja na ya bosom pae o documents bi aye ne krado enche ye be bosom pae aye di adanse. Praise God. Praise God. Hallelujah. O di ni ba bi o ka se fro na de na Ewrade aya ma me le kasa free o film video papa na sana me sana mitini maso me di chero wo ya me ho atu me sana to me se fo papa de to so me mu oba le mo bone krata so le be ka ka ho na boa me mate nyame a wache nyuma papa se nyame na wa sound sade yade ba ne krata sem so Ewrade nyama Fred di adanse wo fidie so amen ma etutu amanfo mo boka hospital ni nyama eno na nyame yi from so sado wa wo hwe meshaya de sa tu me no say emra wo nche se ya amen wa juma mesha nyame tu me say mpega juma no amen mesha nyakopo tu me say da ye body no mo adane amen onye so amen e wo Facebook mo type amen also beti na Fred wo dance ya ba eye sida awa adanse na ye die dwumadie efi dwoada ekosi fiada enwumre no nkron kose enwumre no ndu tie nese ye je amepe je dwoada ene ebesa ya hia enti hye no so papa na kachu obi na obi so nkachu obi na won follow no ma no mesa no mesa na eye miensa na mienu na ye peke ofra odi bebe studio eye 0557 0557 000 967 0557 0557 000 967 and 0553 53 89 show fidie no mame ana freya ofo be ni show fidie no ofra pet watch ho afra fidie no ho na etime aboa sa preso so me bie tetefo na tum mo anra na nka mo fresh waso daye bi papa me person ni me bompae waso me ka cho se sa bredi o mo aso daye edin so asobɔ na abrɛ o mo nko na meti no wo so waso daye bi daye no ntia ase ehunahuna na wafrɛ enche na ebɛbɔ mpa the weekends na hye Ewrade nsa ti ma me mie line no ntum kakra na wo a wo pese me na mo bɔ mpa no mo mfrɛ me fa be 7 minutes me wie pɛ. Praise God. Hallelujah. Odi ni ba bi o ka se free o obo me pa se fe ni ko fi ami won kwanza metio
Last time if I was an American Christian, exam to be free 8 now over 4. The two made over 2. Hallelujah. Wow. Then I said, we are 10 again, and I'm many first. Obey the first, you know. Obey the first, and I said, right there, may the battle does call yes, amen. Praise God. Hallelujah. O dini baby o kase fro. Para me to so firi baby afo. The one ako. Ako metio. Papa. Maybe I don't see yes na maybe madam. Didi nyina sha akos. Madam here me kwe. Na me no mon pa. Me no mon sa. E do ana me pod do se me kon sanu. Na entio no na me no atumi ma popo atumi ma popo hallelujah Mama no bompaye Erade baby akosu wo biara Jesus kose ensa no otwa ne nya ho anso nsuo no amasese ensa no nyina abrana se Erade to ensa no free wo so Jesus free wo shabra so wo Yesu demo na mabomp to me bi o tight re bi me di Yesu de brana se Yesu demo amen amen so betima boy wuram na wa frɛ o pese me no bompae ana o pese odi adanse ya frɛ sabre ene fie da e bompae amamo praise God hallelujah papa me ka se fia kina krom ya fa me mata mata cha so no na me ka se so da ya da bia na me se sanwa na me pe ma wa bompae ama me na o se enye ya enu ame da ya ma ka so da na me se sanwa de mi nyampa bopa wa da de na me no bompae Erade me de wa fra dosu ko wo Yesu Jesus Erade na brabo bia hyebre bi o mo pese o mo bre na se na ko nya ti se na boa na se ko nya no me bompa ye twam fre o ne o ma na wa sefo hyebre so wo Yesu demo amen amen praise God Sumpa FM praise God hallelujah o dine baby o ka se fre o no nita le tonka pesi kama sumpa Anita you too. About the feeding, about the Sultan of Bo, or the Regiment. If you have a number of people, about complementary, let's say, yeah, but because you know, the na kasa na yeti ni ye. Sasa ya chapa dia ni Ndio ya to dia le kan wana ni back na ba ta go ni fi ko ejuma. Hallelujah. Ni pa se dia de mon se dia ni radia we free severe accident mo. Me de wona oba no ene wa ejuma na share radensa. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah papa. Odini baby okase fro. Papa se na me ko se fi ko so. Mo obata mitio. Papa chona se me ba so nya na so ba yana I said me hu ofu ani ade ebi wo so na so da na me fi ko papa me ba ya so nya kora me no bompae Erate yaw bia ye pese to anaso owuo anaso wo hyebre bi pese bere na se me de Yesu din twada ye no firi na me sai da ye bone sense ko be bia e firi pa ye o Yesu dem amen amen praise God hallelujah oba pa odini ba bi okasa fro na dia na Erade ayama o oba chon me kasa fi enina me de the sister Kosi etio Eba chao, le ba esunye. Ati nso no, le ba boy we SS opese. Kasa. Opese. Wo ko soja. Wa ya papa enyi ntin kampeso. No bompae. Erade wa fra da ya bone bi a ososo. Me de Yesu di twam firi wo so. Erade so ba man de yakoma pe oba no soja san Erade mie kwan ma no amen amen praise God praise God praise God ojina so
Oh, what's your talk? San Frebium. Amen for praise God. Hallelujah. Oh, Papa, Udini baby okasa fro na me. Papa nanza meda yeso me kuna meso dana me sesamo. Anana me chance anana me tukem. Me no bompai. Da ye boni bi awo soso. Wo shebre bi o mo person mo brana se. Me de Yesu din twem fro so. Wo so me aka we nim Awurade ma woni konim watamfo so. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na de and officer Awurade ya ma onwumre. The patcho ye femi akosia me kase fro crying. Mo The anytime they are measured by na so bini me da de betina me bibia e basa no I said they may be a basa. No bompai. Awurade spiritual marriage bia ene wa fra ADC won kran ho. Me de Yesu din shad spiritual marriage mo fro so wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Okay, take count udini baby okasa free papa. Acha mkase free atuma kukudia. Ambacho yiki am wife ni na kuma. Wakuma. Ne wife akuma. Ontimenda me no bompa ya yensho ready. Na me bon nso so mpa na man bi no na fa bi fufa na kuma. So dan Yesu moja. Awurade me de wakwa na yire. She Kristo moja akoma bia me de Yesu di twa akoma ya dem. Awurade o ye yare safo. Ya reni tu nyina o Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fru na dia no pesa Awurade ye ma. Wo from hini papa me da so nye kura. Me so da ya ise na me fie ufu ni ade anti me pese wo bompa ma no. Ufu. Awurade da ye boni bi a wososo ho awufuo. Jesus. Wo ni nuama seye me de Yesu de twam fru shebere so. Sanda ye boni sen ko baby afri bai. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, papa. Oh, papa, udini baby okasa fru. Papa, from me na nama me ka tete bo akompete me dia dance here. Nana ma de ni nyina share ade de ni munyam. Papa, enemy week watch night ni me baby. Mo. Na me niska e wo me ho. Na me no bi so ka 1,002 a me da no obaji ni sika. Papa, Friday na ye pon me be fie no. Saturday anopa 9 o'clock me we so bi wo me funu papa. Me da ya da ho da me no obi man imagine obi ba yes 6,000. No aka. Papa me can want rent so no obi tu yaka. Hallelujah. You see the nyamia ya mama. So what you oka no? Papa me chia da no me da na. Hallelujah. Hallelujah. Awurade me de wa funa so hye umojam. Jesus. Koso na mana dance here wo Yesu demo. Amen. Amen. Ye hye program ya mo fa mo hunjimo. Mo nyame nhira. Praise God. Hallelujah. Papa saba kacho. Neka sala kate. Papa jeni kanga tu. Papa mo eya tobo ase na kasa mame mo jai because papa da shoni es na na bi makna na mi ya jumala en to pako ko bi ya kasa adi na mi bi shi en me da kan me da na so na adi ye pia na to am ate na mame ya wani so wo shikakra na o ba jo se wani so wo shikakra na me so be baba ya o de me no bompae Awurade wa fra se da ye bone ekire sanye da ye me de Yesu de twam firi wo hyebre so wo no ma me de wo no ma nyina do so ko wo Yesu dem ade bone bi Awurade ma ne pare wo me frɛ Ishirama me frɛ bampo ma bosom ya ka wa fi mu nyame hwɛ wo ne wabusua wo baso a wo ma no so am ba asɛm wo Yesu dem amen amen the producer wa pick we mere na so ma me fa last one we to so praise God Hallelujah. Can take out udini baby o kasa free na die na opese rade ye ma But you from me do mana mo but you are dear ham has the best 5 time go
na fi so ba so FM that was a book me no bompa ye signing out so assign frame me no bekasa Erade me soma wa yare sa tu me se ko wa kwa nchen Jesus Yesu man tampia ne sa ya yaro wa me pai ayare sa man wo Yesu temo oba no so na dwuma opema onye nipa ni ma dom ne nyakopo ni ma dom amen amen so mo amofre nyina no yes signing out na ma frɛ na me ne me team ene mo abompai sabre no me no bompai e the weekends ya Erade nsa Jesus e free tamre ko si kwasi ada unim de wo mu mo bebre mu we yie o appointment wo betu kwan wo nkokora oba ko baabi ye gina yes Psalm 37 verse 5 so they are born kasa Erade Yesu wo se yemfa ya kwan e wonsa na wo na obeye the weekends see Erade nsa hwe ya brabo so ya busua so fredi ye fiba ni ye no mo ho ma sem ho ma sem wa no fa weekends de share Yesu de mo Jesus Christ. Your bompa ye twatwo. O bompa say nyame omesraw. Nyame kaio. Say na man for Freddy advance no. Obi a wa komaso ade. Nyame beye. O say ye de yakwan ne show no Erade nsa. O say ono e na obeye. Psalm 37 verse 5 na di bompa ka say Erade. Obi manso. Obi kroso. Ba bibia me wo biara. Na wa kwantu mo. Erade kai me. Bosumi afi. Menso my Ghana imo. Komaso ade ni. Menso Erade kai me. Erade mama dance here. Memfre. Na so fidie so. Na so ni ma dance. Sisu ntie me so ma dance. Yesu demo. Ye wa no bomb pa. Yesu demo Erade bomb pa. Yesu demo Erade bomb pa. Jesus Christ. Erade me jira wa sem so Psalm 107 verse 20. Oh Jesus. Send a man for fra omudi adanse me bompa say ni pe bi a o hwe yen o tie yen oni ye bompa Erade me fra adanse ma no. Amen. Ayade sa danse. Amen. Ji ayade sa danse. Amen. Ji ejuma danse. Amen. Ji awari adanse. Amen. Sika danse nto so. Amen. Manu nyame nya wa akoma so ade. Amen. Wa kwantum onyame kai mo. Amen. Krata
atasem Awurade ndom wa dance. Amen. Ade bi eda wa koma so Awurade ma wa dance. Amen. Opeba nyame fa banto yem. Amen. Onyem nyame ma no nfa no ho. Amen. Dance bi a ope nyame fa ndom ho. Amen. Wa ya hye wo bo ohia bibi wo bi ho onyame ma wa dance. Amen. Me bom pa se nyame twehye brem aboafo ma mo. Amen. Mo amoso so da ye bone edi susuaso bone brem me de Yesu din twa da ye no mo. Amen. Sign da ye no se nko baby free by. Amen. The weekends is share radensa. Mo amotu kwan. Mo amoko appointment. Mo amowo yie bi. Friday ni program bi a. Weekends raden hwe so a mo ma se. Amen. Yes, demo and I'm a bompire. Can amen me and son. Amen. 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 Now, Miss Naupi, and son, my boy wins you near or documents and some pie. MCR, first of all, you mamma, meditation, you know, and to a screeners to mommy. Now, me bought a chef one a tear for and Kaya say, yes, so for you, Manuel J. Ah. O maame o de ne ba ti afofra sa so nyame abefa no ko na ko me chiemo na ebusua tena se no ebusua se o kira memory dan na o twemienu pepepe a date no eye 27th June ya eye oyoko na yiyo no ekoso enti obibia enhye no so amfa fry no to so mayehwe eye MCR na yentime enye den ahwefo ne etiefo ahwe so nyame adoma afiri mande ko no ebusua panyi a wote ye paso no ne natram konwa no ne mpanyufo na nanom no ye dwodin betudwa na we de enkaabo show na ye de twemo etimo nhwe no so enti eno na eda so no ye ma meti ase dodo no adi amofra ne oba panyi ana adwoa afra anase eno adwoa eye afijase oyoko Methodist asafumu na mema meti ase no na osom te ho na ebe ye wufu som fefefe aye na kwa koja som no amano enti sofu yiman ni nuanom na busua ese busua ni nyina ye se ono a omo akomo weba enti eyesu ye koja enti ye moboden ye bompa ye nkai wo na eda eye 27th June no ye nyina ye koja ye maame abrewatia ekwan fefefe no nko ne bofo no ho o Yesu Kristo demo ena Sompa FM ebramo monka ameba amen maame ko heaven hallelujah peja wusu na peja documents na me na upaso mpae yes Awurade ni pe bia wa peja ni nsuo Jesus ne documents yes ne phone Jesus ni CV my God me share rade asemu tumi no semowura nsuo no mo amen nsuo no na ni Yesu moja amen na ni senkyere ni nsuo amen na ni ayare sensuo amen odi nsuo be ye biara nyame ma wadanse amen o pese ya email ya tesu bibi ya di bibi tu Gmail mu me bompa ese o frɛ wo hia sika bi Awurade ema ya mfrɛ o amen ema ya tesu amen ema ya email o amen ko mesi bi a wa pagya no me frɛ nyame tumi go so me frɛ dance to so nyame favor and to so wo Yesu demo amen amen e do so ko wo Yesu moja me do demo share radensa bompa se nyame hwɛ so ma o namo me ma papa enche mo bibi so to mo ni we can see moja modeshe bi kwan akona bofo no me de yeni nyina share radensa Awurade nti wie mam Awurade ma bi ankoboko Yesu demo amen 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 na oma onamo Yesu ama ye be shia Monday Yesu ama Monday be shia e wo kase fidie so said wonu say Monday to Friday and e di dwumadi ebrew have a good night. Bye bye. Amen. Bye bye.